also we kuko onim ai ebusuafo ye show ye ka kire mu ye tete ma ye bekasa kire emema na mokai catechists esenka mo di video na IBJ ono so gina hotententen we da hu de opeso kire mokai catechists me client na wo ba no nu ne so catechists a wo ho reference krofa kufa santi ache wona ne yere mata wo ma wo a mo ba ya na koda ne hwem mata se ya akora na koto hospital oxygen semone ade nyame ya dom catechists ya ade ta mo share ne kora nso so ne wabama yesiesie bibi ade aba ne se catechists be ha dan ama mata no de akora no nso akoto crèche said the Bena Mata betimi akoye adwuma Mata ma men so agye atum so obehwa akora no hospital bill 13 million and so wawie bibia enti adwuma amode soma ye no ye twanto mesi akoko so se wrade ne ye boafo ne amode besoma ye bia ye beye mo so mo moaye na mo ntaye chi ti asem bia dawo so no ubetimi a de aba na wa free producer me pa cho ma wie mata video no e wo 0244 809 641 na wo free producer anso sa wo kwan no so a eno so yade a wasem no se de tie bia no ye besum na mekọ na makoma me bai akwa ba wo feedback bi na difo se de mokọ ye no wo difo be di ka bobo so na fe yensi tudodo matoe ono so a kire me hu ba bi asem na kodu Judge Dasi, Asantumani, we are singing other wasi. The way Osika was some fun, yet number be yes, we get because Uncle Ya, yes, we are near the animal. The young baby soon you moved in Bonnie because Unim Casa, now Bonnie Passo. Yes, that is shows and your work and Nipper be correct. A binny a boy and I know about so Nipapa. Ah, Mr. Jenny, you're my friend. And your poor ya, ye call, I could bullet and I could hand it down. E dia ma abofra na sta store ba kope eni wum ne papa na odi dan ba kope eti nyakopo ya do de nyambo china ene ye de ho feedback ne video nyina no e be kire ye nua ba ata eni old soldier esuofia nyakopo dawro ma ye ko ne modene na so nem dwumadi edi ma santemanti no bibia daboko Sompa Nkomo ye bolampa ye be ka chemu se munye mu gidi kesi bia ba ne nyohu se obi so odin ye se ye dire na mu ye be fa mra kwa so ama wo so wodi nkonim ye nse wabrabo enye obi hu tentenet ya na mu ne yie mu nti ene ye wa ha nyame adom soja ne kuku ni nyina na kire no otie ye maami otua ne ka akaketua bi wo so wo yiri ne ma na wo de be so ne so eti wadawroma ata eti say de ani jaba bi wano kasa na no aba anyi se na akasa sai ne kosi ye adawro mate efuti pato de kosi ansa jam de masamba dam kasa den pato de kosi ansa de masamba dam efa de ho efa eda ya mako hai na mi fira so mami mu mabunzu ama sisa binti no o mami mu tundu de palo ko betutu nsuo no e ma mi twa ba ma aja me de masamba dam ma mu di manim sofo edi manim ne na bedwafo mu nyina aka mu di manim na ekọ ene mu ode pa na nya asamboto papa no fa ase ene sada no kwado so bobo masum na papa sofo e pam no ma me na ja okoye efiri won de ekọ de mi hu bibia se bia eye me no bia ni asam bia ba me sika no watua bia ma me aka kakra na me pa cha o ma me 1000 neska se ni wo me pa cha no me pa cha o ma me 19.5 pacho yo mama 1000 enti enura anode ayino 5 na aka na soso ama me senya me ya no se mi ni ama no de soso timi su mi gina ha no ma enu bia na enkope me na suki de na nyame ya na ma yi ni ama timi ba ya me da mase Sompa fo ebedwafo me da mu nyina mase ene mado ya amode ya me a na ekọ ene mu odin a papa ya bafa me di misika e di ama me ti ba na asida ana me de mamu nyina me da mase bebre nyankopon nhiram semba mu anyi mani ahintam mu di manim aye bibia ma bibia to ye dia me ba na me de asida na me de brem ti mpa ya maseda ni yo se no ti da be na be yu na wanya dan ni bi me pa cho menya dan ni bi
na nyame adoma next week na be yi minima wo kono boko baby kura wo kono di enya yaka ante maajo papa maajo awura wo dem ko hwiehwia nkrofo nsem nye meka say he girl we eno asa aba ha ko wadwuma wo ba ba hye wo dem ne wom se wudi suja ana wanya bi ami pebi ma wo nchi bi mrew ana ubedi suja wudi suja kakra pacho de chire me ba chiro beba te mesre ofutu ametimi dia ma se wo kro no boko wo soja nso danase pa so ama bibia boko ye ta asem ye ntanipa saa na wo soja wo na ado de ba nso no bi sisiwa ke ye beka nso ama wo mam se wa mutu ba ifuni nya no kwa no ko onye ni me da se minian em said da obaye no sene me kan ye na na ene wati so no se ewiase de uhunu so hwa unya asem ena enipa uhwehwe asem so a wo benya asem sene wadi ka aka no nti nyame adom sene ye papa ensu de anidie enso de ma ye se no enye se yaba na obeyi ye no hu bibia na emumo de anidie ama yen na se 50 million crowd de ama na 4 million aka ne de na se watwi awie ne sa kwabaranso wa enye 18 million no ama maame abere wa betra ha wo su ako free ne ma ada ne asem kwabaranso so was it 2 weeks was it 2 weeks me kana menua ukoi ebi ana ba bi kura wo kono ne ho edinsen o soja ho na emum sane wo besi akora wo ho no ene bema wache me ana me kan ye me si ade bi ani ho eye papa ena ade bi ani ho so eye bone na emum sane wo besi ayusu ade no ene bema ade no aye papa na se aye bone enunti wo kono ba bi kura na wo kono unim wo asem na emum kotena wafa sane judge kan ye no ukọ baabi na ba abehye ho ene nkrofo nkofa na hofo obi wo ana ne ho ahi wo hodada to wo de ho kọbọ na ne ho no ahi no ebi aba abeka ho enti hunu ho so hwe netumi tena se n'enyini che na de wo pese wo ye no nso watimi aye ohini ni midase meso medase na obi efie bi won so akotremu a nipa owo mo be start akeke fie ofo nsem a kire no wo mo na ya na wo ye dangerous bohobie kwa no no be ka sister we ye hwa sister we ye be wi ase hwe hu ye ata ma Mary yo midase efie bia ni mu asem ata efie bia ani mu asem de obi emfi no fie bi obi be fi enti o kono misra se pre ensa nkote nto emfiri e friends ejamo frampa mu nkoto jem bomodia se obehwehwe ba bia hwehwe agreement ye fra bibi se tenancy agreement to bo ase ni fie rantena se na de ope ene de ompe ubetimi a no wage untimi a no akope foforo why enti ye nya ne sa efie rafo nso so efie obi be han wo dan a nye se sika na e ba no enti na emom bomoden asa obema nipa na hu se do's and don'ts in the house no mani hu na emo odi ni ti be hyemu wie na afa yese ya na ya atete e de ama enipa no enti eno nso yesre efie rafo se ya ema eno nso so yenhwe ni yie na yenyina yetimi atena boko sanse obia han dan ansana wasi efie difo judge efie okotremu a wanya de se okase opede a efutu ade ma na no ana meka ahwe yie de odi kan obeba won chen no ona wo so hwe ni ana ye good morning na obi tafie a enya adan foro no nye buhwere no na mbom ye nchi ade e wo se ko kama na ko ba bi obada hu na wo hu ne ko boni punu men konkochia no da bi ye ni santre obi fie ayesa da bia na wo niam a wo ye kwa na ekofom eti ye nua ba ye de nyankopon asese bia toto yi ahwe yi ene wo mu makama samache obedumle bi no na ono asase otwa no hoton enko asem nche obi a ene nyame ni nkomo ye agimdase ye nua ba Felicia a maami bi ji ni sika so obetwa asase maami no ene na ye ni last day na sa maami ni se wo tie mi a omra wo fie ni agro wo se ye ma obusumi mienu ye de busumi mienu ni ma
yɛkɔbɔ krataa to so ɛbɛduru hɔ no wɔse ɛnden ti saa maame no so wɔtie adwuwa da dededededede ɛsɛ firisha saka nyɛ saa deɛ a baabi a wɔteɛ no wɔne yɛbɛda ɛma de akye yɛma wɔbi mu wɔbi kwasea saa wɔbɛ kunafoɔ ɔne ne ma ne ne nananom da uncompleted building a nsuo tɔi eguom so wɔba abɛsia wagye onyɔnko bɛɛ sika so ɔbɛma ne prot wowie akotwa nsuo mu na ama agye sika no yɛka pɛ no wahyɛ da yɛka pɛ ne ɛkyɛ awɔ sɛ wotie me a wopra son wone wokyie ɛti hyɛ na adwuada ɛnyɛ bɔkɔɔ mepa atɔ katikisi video momfa mmerɛ na ɛno so yɛnhwɛ deɛ akɔsie mokae abaayewa yi a wɔwɔ yi a wakyere pɔne mata ai wɔde bae sɛ wɔne bɛrima wo ɛneɛ mea me katikisi ɛma ɛkɔyɛ nsɛm pii so na mekora mo meka sɛ mo nsusu obiara na ho wɔnwi nyame nkoa na me katikisi anya sɛm anya maneɛ nya obiara na ho wɔnwi nti mo nsusu nka ɛneɛ mo da no mo horo me papa sakato egu nsuo mu sɛ me asrefo yɛ de ho aba momfa saa nwom ne nhyɛ mu mayɛ ai alomo jata saa nwom no ya momɔ ma me ai ɛnagya yɛka yɛ a deɛ kɔsi ya ne sɛ moma ne ntwɛn kɔ ɔbɛtena se ane yɛde ato ne so papa tena se wae yɛwie na ɔbɛtena so a na yɛde ɛwɔ ne video ɛne ma ne ntena se ataa kɔma ɔne sɔfo di na ɛmoa wawie afa bag no na pie ate yo na sɔfo no ɔto no ɛyɛ nsɛm pii mepa akyɛw ti na yɛasɛm no ɛkɔ so no moma yɛyɛ sound wɛ na wɔn tie moma yɛ sound kakra ne duru baabi na nka yɛ ate ato mu the big kind me yeah the flow hospital ba me catch and say ba choka say eni ma no ko assembly ma catch and say ba bia na ba ma me sika ko ton ne ma enti me ko say na 7 months enti on fan to woni na ka say on face kan ma me na ba ko ton ne meto bia ye ni enti on fan ma me eni ma o me ko woni me de ba woni de me na use esa ko e wa wo me na so wo se bi enti one ya ye ba on fan me ma no na I want matter. I want to be. I don't be away with someone. And I want someone. And then I asra. I'm a the local hospital. You call me what I am. And I'm also auntie. I don't know how well you casa. When I have somebody. Mommy, trust me. One right moment today, all of us in the back, maybe for how we if I had a kind of friend, but you're saying I was here. Your office, why I am get to our Omoba say ya. Kadia Hano, ye we are not fair, Jebrel. Bear maybe you are such a check out on the Pamuni freedom.
the authority say catechist ni nua pani no de wa ma na nkeye sans obi onu no obeje obi ni aka sem no wono kura na ebe so jagumu ena bai wa ne ma me so deaconess Church of Pentecost no ano so se wa makwan eche se na enya asem ketwa na so ni nyina kwa wieye no na asumudwa aba ene wa kokra catechist kura sa ma ne Lord fe ti di aka kosia ne se mata ye pedan ama mata 1 year na mata di akora na to school mu ne maame so obehwe ne maame na je atum na mata koye adwuma na bra ne so akire na ade na wo mu nyina aka bom ahye akora no saa na ye kan ya ye de ekokosi na se ya na ye kan no eti me so na maame ne wo kire asemu a wo ba me so nsema ye din because me kora na mate shock sanse said ye no wo ba me so no ma ne sa so anko betumani eya asem o eya asem pa o mo ba manu posuniti nti enyo mo ho abotre nso e na wo mo keka na de na mata pese o kire mu ni se da no a wo ba wo asem nyina ne se wo de wo ba koto hospital akola no be ma no ametua bill afere ma me se wa ba we bedru na asram echi ne ba boy ne ka se wo be ma niska koto to ne ma kwowo ni nyina wo de ba na me se wura adai na mu me ma na wo so atiasi mu so boy isa wonyam de bi bosumi bia no ma 3 million what the ma wo sa kopim se wo wo afedi abai we se duru baabi wo ja atum kire se e mai wani bi ha twen boy iba asewura ye de sewura wo dem catechist na se e rubber bag mo de be kire se abai we man ka sewura ne so a ko de be hye sum ye busa ye wa pana ge ne maame asole enya no kore nam se maame na ho gei ebe chema se ma kamede ko bono no so mensa na ene so fanfa na ni agro no so oba wo ni be ma wo asewura na de ko bono wo se abai wa yinyem wo na sum se turo pinfo no shi catechist aso boni kura so na mse mu wore sama se matiesi ababa ofe eti de mu benya bia mu di be wom e ma ro so ya wuradi hele ya mo pesa anyu me ma ma pa me ngalo ba jata e ya fa tu bo kakraman mo ma kakraman na ma tamfala I go take a low mojata come my yard. Every morning she dey stretch me like a dog. And when she ball, unless them I jump the wall. Hello mojata, ube kumio. Hello mojata, ube kumio. I go take a low mojata come my yard. Every morning she dey stretch me like a dog. And when catechist de ne ho aba o na so ni nyina twa mayama abaya ni sika bosumi bia nso no obesa amakra ni 2 million na okotua sika ni to social welfare by see a mata maame age akwala ne se ohwe no ye de akwala na to school de na ese nko social welfare ni bi bosumi bia o de ni sika ne beko ni etu mata ne nsofo se na no wo ye den a wo ni papa no wo ba eti so of ofra no na bibi na abakora no na wanya botre na yeso wano odin ne atamdi a be man so sabe obekeka bi a kire wo atkins ni so ono so ne konsa confirm ono so ne ono so yaka bi a kire no so o hweye enti mam se wa sa feedback we so mata no wo hwe muntu ne fo ne makwa na frefo be tan bi mrem na fe yen koy common so ohini ni medase mata se wu tie ya supem na wo ya akwala bia enkwala wo ma ba ha nyina wo ye mefese akwala bia nenso wo ba besi a wotumi fa ade a ye di se wura se di kohwe be ma asom de na kire se wo no wonye wo ba ketwa wo enti sene ene jaje wo no ebi another time de no wanya jefo wo bi wo ho a wo tam ade a di se wura wono go betam aba ana ayi woma wo di esi wutirim enti hwe wo so ye na wabra bono nso sene ewujeje mu no nso sesa na akwala ba ko odi kan yi de wanya de obehwe no ayo enam judge nti ene sompa nti na de obeto so ababiem no wunim eti se wo se wo kosua adwuma a mo wani nka wadwuma ne ho
enye se wanyagefo maame age wo ba nti afi de okopɛ second one aba fi se wansua hwe kora sua entokwa esi ye office ha no wo maame ensanam judge ani ase catechists nso enua nso so enso check nso so be ma kora be pamo no kantan kranka be pamo no be ma no ko apia bonten no ho kora nkam so bi ni si abon chire ye be wiena wo san be tena ho ko ne kantan ka pamo no kora because they no wo ye no am say wana no den wono ne wonye enu nti se wo tie yen a fa weye futuo kese na bi yeduru baabi a ne yebiem yeduru baabi a ne yebiem no sei mema no me de maka kire mu o me se mo nhwa mo so yie na mema no wo makọ high tech ene obi di video bi kire me internet so wo se tofi bi na baabi hye mu no ye friend say sofo abele tofi no agata wo se de yakata ho no so agata na ye re ho no unso de to foma entate bi ama ho nemom so owre ho de ana de to a entete a ombeba ho no wo menye entete aketwa sese so obebie mu eledi a ene entete a no wo mo do so pa wo mo beba no ma ba be fore ayi tofe ne ho na so okatum de a na wo mo ani ka wadwuma ne ho de a ene na wo be ye obesima unyini nu ba bi a wo ho ofeyie se ne me ka no no nemom wo hwe ho so yi a se wan wo baba ko eno nkyere se abrabo na ka ho abrabo no ewo wanim kese pa na emum sane wo besi ahwe wo so yie no e na wo behunu wo abrabo na ni so enti ohini ni me da ase yo ma Mary last na me ka bibi se mema omo ne maawo a omo anware a wote baabi a omo ye mmobo pa sesi de ya hyehyɛ ma katkisi in fact o ye mmobo because nya da bia na obenya aba eno okay yo amere de ne mama ni enya da bia na obenya aba eno kra mpo no nya da bia na to danso so a bia betimi a delay kakra ho no na ya na omutwa omo adapa no mesramo a ya munya abotre wo sika no nhyehyɛ we 2 million na abosomi say we enya sika ketuo na ono abosomi no kra oje sei so ahun ti toda bibi kakra bem but ebasa munya abotre na won so yire ho ya adwuma enipa mienu na ewo enya ba akofo eni ti won so yire ho ya adwuma se ne ebeye a se sika sam ne ntotoye delay a won so benya baabi ede baabi sika bi ahye na odi atwen de eba no ensofo no nso yesremo ensofo no maamefo na momma ekofa ba no ya na ya mum but ya mo nso munya abotre na wanya akofa ba ye nipa na so ni mu kakra na sika bi ebeba no momma mo ani nso na munya ne kakra mfa nhwe akwada na akwada no nso ne ho ento no oyin ni me da judge emana omuye kontwa no ebinom munyai abaye so ba no be kontwa oh dabi munyai emwayen ana afesu mu omuye demanded wo members won munyai ene mem ye ni kapre mu demanded dodo bibi en no pese dem enye judge enye oh emana demandia to sense bi o okasa fadi we mana at one by force koko imano straight yenye ne sa ebia no opim na chi no wasaba but wo de o kan ya wo so fama o wanya mo ko fa se wura wo de ba bebo me no ba ko ntwesa na ye ni oba te e man na mudima de bu ye mema no o me ko je mo be me bi wo ko fa na so ko se obebo on fa se wo nyi se obebo na wo bia wo nyi wo ti yi unsa hwe be masum kai katkisi wo horo mano yo pimfo I just get to oh and don't want him when you know so good him no I am a bokra on the best give me a man ye domo because mummy you are in you muna mo yen mo cry ya mo yen ya yes on is a riwa same wa kama mamu we say ye got me tia pacho munye esa wate ye domo abusia ye da se na ye show ye die ye see ye solution enye see ye dimirika na story na guguri
se ba ko mpo ne yehu asem no poma sibre na asumdwei aba eno na ye hwehwe na mu se wa wo hweme na wa wutie me ne nso eno na wo so wani gye ho ye ka ne nyina no adwada ye me birthday wate esa dia meti ameka sa me ko hunti ma fa ho ka show ability wate ma fa ho ka ablo chirefo ma fa ho show ka ability wate show ability pa show ability show ability yeah show ability we show 055493 oh ja nyame yadum a wada man sa be bi la no me ka kire nana ay cameraman otumfo cameraman nana piki your friend abigi on nana me ton krabo ho hweme na mo monday e free 3 o'clock mo obi ama ho ekopum no nsia me dem jaje ba ho po kwa bra me dem mpe wani die nwuro ho ate o de ko sa na wo ya na didi die ho agrom de wo be kwa esa oh judge ye wie ya na tro no nana mpacho nana mpacho waka utwa mi awura se ti se kan ya do ko no atifom me dem me fa me nana mpacho juoda e mo 3 o'clock e free show so pe e mo obi ama ho me dem jaje ba ho mpacho 05549319 tok ayi mienu aya ye nyina moma ye nka ho hello pacho din baby akasefu pacho na akasei unya ko bedo yen koi unya so mama ka me waka me say india ba no dia na ma Mary kan enye de bia na be ma no enye bi enti se be ma no ko am ne bia fa ma onya abot because we nya abot ya da sia edidi I don't catch me. And I thought, Mammy, what's my dear? No, I thought, no, what I put no baby Monday, maybe. I'm a veggie. I did okay, veggie. Meda Seata, my Masu, dear, a fear one at free France, the Bremata, dear, where they turn on New York. It's on Manhattan, they call American a toy. Meda Sibebre. You. Hello. Sompa mami. Oyibo. Sompa mami premani. Yeah, Oyibo my feel pao. Oh, tete ade radio na dem kakra bai. Kakra yeguso onse yeguso ayeya. Mu fa mu sanki kani kakra. Yeguso. Yeguso. Sofo e mani fa na no be fa ho. Sa no she mi boso be prem kano ni nyamae. And no do an a pin or bar bear coil. Who's I got guess of mammy said, put in the Paco DD. So for mammy, Nakupon Sramo. Where are Yakito Ibonas in any move boy Juma, Sompa Nkomo, move boy Juma papa. Now, Miss Again, say, yes, say, Yakonia Diana, Nimami Diacolano, or Honor the Tia de Wanya Dine, or Honor Best Swap Bemano. Uncle will, or Bema Bemana, about home at no marco. Oh, mother need now, no dear. I mean, you deserve some Paco more dear. More or my Ghana. But say, beyond that, you are there. Fabrics of money payment, you will be there, come on. So for my own, I mean, yeah, that's why you bought my drive on catch it. Hello, good afternoon. Afternoon, me for baby, I'll free. Me pass first name Kasafia. Me sister ma kono dia also the man no sikano and I'm not say meeting for kakra na me adum no nyam dan a me frɛ no me pia me hwɛ be mu me pia na obi edie n'ani opi na wo hwɛ me sen me so so me ho me frɛ no on so so no ho eno na me waka. Hello. Udini baby I will cast a free. I get why you want to Mokana. You can't tell me my woman in do the door no no traffic. Hello.
Hello. Praise for the joy. Udin baby I can say free. Medini associate me kasefri Chakubu Amansia Central. So for my me ya dawasi ni duma pa wudi. O so for so ya na spa se bibia me buma baso. Se mu wa kuduru pa se Sompa Nkomo no se ni tie ni de bia nyame nka mo ni duma pa mo ye. Nyankopon mama hoden na de me kan se oba no nya abotre. Enze senia ebegafo na kan ni de bia ni ska je edu be bia oba ma no ade ba ko mi home se nipa be ma no ompe wa obe force wa se to pe won so dia wan ni sika am no ko no akwa akwa nti yesre wonya nya ndie wonya abotre na ebiba ode be ma no onfa mo na timoden nti nyame nka mo ho na mu nya aduma Ya da se pa ja hello. Hello. Udin baby are free. Sa. Who free? Me will see. Hello. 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 Pacho Udin baby I can say free. But they didn't see me can try. Oh, young boy. Ekuya etie o. Ya no mutie o mu. Hello. Hello. Oba pardon baby akase free. But your family got from free then circle. Young boy. But mini aba na me tunu for kakra. Isula no. Onya abotele. Na the kakra be ma de nya aba no. Onso. Na on fan hye ne ba no ne fa sunpie. Ma no ma na ni nso na ho. Na adwuma no pese wo ye ne wonye. On fa moa. Na kwa ne se ne daachi. Be daachi. Oba pa enso ya da se for free no chato na fe. Hello. Hello. Oba pardon baby akase free. Of my battle me dini okodi egewa. Estiatia wona wa bejafo nyina nyankopon won hyira mo. Wonya mo kese. Kase fra santi atim krofa. Nyankopon hyira mo. No wonya mo kese. Omo mu dwumadie nyina nkoso from da ne da nyina oma ma hoden. Ade America kire mata ne se wonya botre. Wonya botre pa na wale de wonya botre. Panze ya we apale no na ye bebe bi mesa apale no nti wonya botre wonya kasada o de be kasa kire be ma kasade a o de be kasa kire be ma eno wo so wadi tu ne ho ana mo ne dara ye ko ha ma no so won se so no won tinem no won su adwuma na daache o de be bo ne bla amin shira so fo me tia o pa nya me wonya o kese of maame hele wa fi mu ko Edase. Ebusua de wo frɛ no asi yenua ba ya oba na anu se ne ba yire yi a obesun ye yi krofo obusa de akosie o kyena ne 1 week ade a kyena no pa no oba yi sika amodom yen ye de ma no na de esi ye ne se yenua ba bi wo konfa no chi na ofrɛ ye se omo ofie wo agrek zema boys quarters ni yi nyina nti omba ma na kotra boys quarters ho obi antim no mo de ne ba na okuta no na to school mu ne de ya ne sister ne ma free school ba wa mo maduane adi bosome no mo tua ne ka pa cha baba wa ne se ontimi nya adwuma no o se adwuma ne de ontimi nya nti ye ja ne kwan ai onkwati na fie busua mu hwe nipa ne bia bra ba o mo de na mo ni enfa kola ne nto adwuma o se adwuma ne de o tumi ye te so no no pese ke enko han dan ma no na wotim ni asa boni dwetire no odenam na wo ja wonya ne mpra bia na eno so de ye post nuru enti sister no frɛ ya no wa esi wo so de ne ba no betu school mu wo betua ne ka bosome wo so ntimi nye to no ye ne na wie kakra mo de ma ye yi ama no ti ye ja ne kwan e ma ne kɔ nti na de wo mu no ye de mo de soma ye ya ye beye case number 1 Kwabena Buama complainant Nkatia Kumase accused Malik Wanoso Ewo Nkatia Kumase court Allah walai pia
Eja Malik. Wo ye kremoni. Wo na ye bo amano. Me pa cho me ye nua yi ba video na IBJ. Ye kan ye pe na wi ya no video o mo ba no na ese mo de to ne so. Na obi aha. Ye nua yi na epie no ne dem no. Ah mo. Okay. The self container with him no. Ai ye nua yi sabe. Ne honam akwa ne bi aka. Ti ne post a ode ba yi no hwe ne keje cabinet. Ele wele yi na siwa waduro si so no. Ne pan a wodi esi ne yama si so. Temi se waboa ne ho abrabo nu ene ono so wo mu ya wo ba Sompa Nkomo a okure nnua mienu yi enkoyi na so nyame ne boafo ye da ase boama miura me pa chew ye wo Bible ye wo Quran ene ye wo podua opede ye Bible ope Bible ye oni ene no kure be ye adwuma peja fa unseni fano eye me kwabena boama ma one so mpache eye me kwabena boama mi kura me nsem Bible Bible asama me bekan no kure trodo kontompo nka ho onyame boa me outa in court yo papa yetie o adawroma eye mishia abaya bi ne fe no Deborah Wusu ewo nketia na meneno etena ho etwempena menene tena ho echei ana nyisen bem tinyisen bem no papa bia menene tifie ne yesa sadia yeko ho abusu na me kobọ kokoko se na be abusu fo no ya omahu se o me ho me di ose yoyo me ko ho abusu ma abusu so ye dai eje mitum ma menene tena ma owo efa no fa na ba pia owo dai owo bema efa no fa na ba nti owo bema ma metu akwa ni din ba ma anye no ayibia mia ti miye no na akwa ni nya be 1.5 year na o se opeso okusua adwuma me kware wan kan chante o ka chiro ma me ba ko ana ma me de beto manim ayi oba dibole hai to ma me de beto manim na me yese akwa ni sua sadia nka o ma akwa na ye de statistical a no aye de ngoko ti e kan na chinchina adwuma na o so besua na jam si otomate sadia ne be ma akwa na aye de a statistical ne ma akwa na statistical ti no so sua adwuma no wa Sofia ne yeso ye tinketia na me so me do avani ti aja wo be se satan so mini kanti na man for spare na me de mitwi ti o start adwuma no afi wo ye adwuma na be 1 month to 2 months afi na gani so banya sesa okọ adwuma o mantem obeba na ade asan me ma pon adwuma na me ba na me nim so wo fi na me kọ akọhwe be bi ono ti no be bi amete no emu nshada antwe fan se be bi ewe ni be bi akwan ewe me kona akra no kwa na dawa oni na danfo ba ko fe na ma bana oni na da akra na da de no ko bisa na danfo no so oto ade ayede aba metena ni mo atena obeyi mada na maja ho na meko te omuwa na obiti amina se oni boy bi etwempena e fe no Malik ya odi na be court e fe no Malik eti wana megusa nse dibosie ni sie na ma de match o se nye den enye ne kule te muwa na me call boy ma no se be ma me sew oba no me na yede awo ebusuafo so yede eni na matete ya se obi bi no te me sewa so obi bi na de pa cho ne yede entwa so be ma nso se nye ne kule na me si yo mate na me twa so enti dabi makọ adwuma ba me ofie no kwa makọ adwuma mo ofie me da kwa no ko school no no so kwa adwuma ti mo ofie be wia be 12 na madam for fam say meje spare na me dey me fa nko ye adwuma ti me kwa me for say me nya spare bi ko nti na kwa na no ai dey wa ba be hwe na ja me ko ye ti me adwuma ma no bo be 11:30 to 12 say anadu say spare dey wa yin ho anya adwuma wo so nya bi ti me ye me ba na me say me ko hwe oni akola no because no ni ho o ka se okotete na na ju 12 di okohwe akola ade akra nje ona ono no onya thinks onya menya feduma batan bia me ko ho ansa na mayede wakoda makofie okay ha ti me ko no ni ona akra no ne
na danfo no yɛdɛ ɛda hɔ na mbusa again so ɔso kɔtɔ adeɛ ram kɔtɔ adeɛ ba this time ana mtetɛ na meyɛ na mu sɛ ofiri boy ne fie ɔyɛ dɛ ofiri malik ne fie ba ɛba ɛkwan ne emienu ɔfa se a ɔba ne fie to ɔkɔ wan ɛfa ɛkyire sei timu yan sɛ wɔba na me so metia nti ɔba na me hyiam sɛ nyɛ na ɛso kɔtɔ adeɛ na wɔgya akora no ne ɛhɔ ne me ne ne mienu ne ntɔkwa na meyɛ na me de me kɔɛ ɛtɔ so bi ɛsan adeɛ kyen bi mu so saa me kɔɛ na ɔni fie na me sɛ saa adeɛ me tena ni mu ayɛ da atwen me wan sɛ boy ne de taxi ɛma mienu no atim ɔno ne nadamfo no atim na wabɛsi gɛ no ɛne me ne boy ne deɛ hɔ a boy ne teka ne hɔ deɛ me ne no ntɔkwa me lɔko kaa ne me tutu bi ma no wɔ kaa ni to no tu kaa no sɛ nka ɔde ɔno so yɛ driver ni otu kaa sɛ nka ɔde bɔ me ma ne driver ma no nti to ɛyɛ saa na gɛ ne dwane yɛ ɛkɔhyɛ efie no ɔlɔko pon na me so me ne boy no tɔkwa to ɛsɛ otu kaa sɛ ɔde bɔ me to tu kaa na me twem ho no ɔno ɔdan ho ntɛm paa sɛ ɔdwane na me so me chase nti na me so me nkuta kaa ana ɔkɔɛ na police for bi so wɔ yɛ hɔ no ɛduru no mbɔ bali hɔ na me call police for sɛ boy na ɔde taxi be twem mu no sei no ɔyɛ dɛ ɔyɛ krɔmfoɔ to oduru a mo yɛ dɛ ɛnkyɛ no ana police for sɛ saa na ɔsi yɛ wate to oduru hɔ no ana police for no yɛ dɛ police for sɛ da minkɔ fie na oduru hɔ a ɔmo nim kwan wa no yɛ dɛ ɛde no bɛfa so to oduru hɔ no ana police for no yɛ dɛ ɛkyɛ no na ɔmo so sei no obi abɛma ɔmo hɛn nti ɔmie ne car no boot no ɔmo hɛ ɔmo so obi na normal plate bebree gu no mbu sɛ normal plate bebree car no wonya no hɛ ɛne no ɔmo ne twen ya na ɔmo de ko hyɛ mu wɔ Adankwame police station tadeɛ kyɛn me mankɔ me kɔ m'adwuma na me da me gya hɔ nti ɔmo ana ɔmo yi no me sɛ bi agya ɔne gɛ ne ntɛm bɛyɛ deɛ bɛgyae ɔne ne nyae sisi mudi nti we ada me wai to aso ɔne ne nyae temu ana ɔsane no ɛyɛ dɛ ɛkɔtwem ɛsan ɛkɔtenae nti da ko me yɛ adwuma guys me fa no odi kan wo baako ɔbaa baako dada nti da ko me yɛ adwuma ana ɔbɛfo me kaa no am sɛ ɔkɔ no ɔhye o ne baba ne papa fɛn sɛ ɔmagye sika wɔ kuro mu ayɛ dɛ ɔmfa nkɔtu akran school fees na me sɛ okay ne afo kaa ne nkɔ me sɛ gya ɔfo kaa na me ne no ɛkasaeɛ na me ne kaa sɛ ɔtwa bibia so na yɛnsanta me sɛ bi ɛno a ti osi ofia Sofia ba ji mi am de ne bae ofiri ji yɛsa akɔ Sofia na me sɛ ofi papa akwane papa no mo ɛbɛ fia ɔmfrɛ na me dɛ me fa no me am san de ne bae ti ya ba me kaa sɛ ɔne ɔnkɔrɔ hwɛ akora na me pon a me bɛ fie ti me pon na do bɛ 10 na me bɛ fie so no ɛdɛ no ni hɔ mo asan gya akora no ɛkɔ na boy no me fa sɛ ofi mi fie a o kan fie ba ko 1 2 no akɔ boy no so Malik ya mi fie ekiri di onya no ana gya ɛyɛ santi ɛ no ni hɔ te na me san kɔ te boy no gate am kɔ no boy no ni hɔ ɛna wɔn dem bufu yi ɛna ne me bom wura mo so hɔ na kɔ yɛ mo ba mo bom so ma kɔ toilet sisi hɔ na me kɔ ti toilet ni bi de kɔ yi ne gate no anu nyinaa ne door ni nyinaa no o de dia na tete me de rubber ɛhyɛ wɔn sa ana me boa ya boa ma bra bɛ oni pro boa ma wa dwene nye shepeten mame wo dro de di mbedu akire suo boa ma mame nyezo yo kasa ana ewie mi nei ana me shiti ko shiti ko ya ni gate na no eti mo wa na ga na bebusa am say bozi sa story bo modern twetwa ni ye pa mo wa na boy ye case ga na bebusa am say boy na friends obi de trota ko en gate no na mi ana ana ho kwa mbufu ga na mse wa na wa dwonya adwuma wo se me na me ye me ka chen se nya me ana ga na ko wo ye te free ho no eno ano no me ne ga ni temu ye de eti me ne ni tem krante na me sane ne ye de ɛwɔ hɔ nti na boy no kɔ galamsey ase ɔne ga na yɛ dɛ ɛkɔ mesu na menim eti be 2018 no mu
afei na me yɛ adwuma kɔ afei mu anse bibia bɛ hyɛ misire mu ha ade na yegyere misisi efiri me soro ade ha ne adwuma efiri misisi ne ba ne nyinaa ɛnyɛ adwuma eti misɛ bia ka na me tenam bebree na bia ayɛ saa eti ma kɔfa akɔla no ebe chi na akɔla me ne yɛ ɛda ti me ne ma so no ahomakye bɛyɛ fɔ mi kodware abɛsena akɔdwuma afei me sɔre ya me tumi sɔre me bubu agu dan mu trot so de me ti ona me ne gu me ho dan mu na me ba no de ɔde kɔsra baabi no ya mo wane bi me ne gu dan mu na me ba no akɔla kɔtoa no ɔno akɔfa nsuo ba yɛ bɛ wo ho yɛ na kora na nya sɛn oh satam no 6 years oh oyo ba bema fɛn bismarck nhyira kwati ɔbɛwo ho yɛ pepa kɔ sɛ nsuo pa ntade akyi na man bi wɔ na me fɛn kan sin ɛne ma me ɛne akyi deɛ wodi ma akyi ni ɛnkɔ ti me nua baako mo fa baako ɔyɛ adwuma wɔ bohyɛn na ɔkɔ baabi ɔso ɔkɔ baabi na sɛ boy na me ne pon yɛ no malek no ɔno na ayɛ me saa ɛne agya yɛfrɛfrɛ abusuafoɔ mi wanso na mede ato gɛ no abusuafoɔ nim sɛ sei na ayɛ dɛ aba na ɔmo sɛ yɛ boy no ɛna yɛbɛnya malek no so ayɛ sɛ gɛ na wɔyɛ dɛ onim ni ɔbɛnya ne number nti gɛ ne frɛ no ana ɔbaeɛ ɛno kora ɔbaeɛ na ade asa nti memanhyia ne bi nti ɔne gɛ no abusuafoɔ na ɛkɔhyiaeɛ ana ɔmo de tuma mi sɛ sei na ɔse o ɔno deɛ ɔkɔyɛ na adeɛ enti sɛ ɔmo frɛ me na ɔmo busa me asɛm baako mmienu a na meka ne kora na no a na sɛ ɛhu sɛ sei nti na abusuafoɔ no yɛkɔhyiaeɛ ana gya yɛfrɛ no na gya yɛyɛ no ɔbusa me sɛ nkyi na aposifoɔ nkyɛ ho anama ɔmo kyena me sika yɛ mmea ɛna mma aposifoɔ no yɛ dɛ ɛkyɛ krɔmfoɔ ana ɔbusa me sɛ toilet na mede kɔyɛ ne gate na no yɛ ho ana me so mmea ọba baako agya padeɛ taa na ha mu nti bu bɛwu o ɛyɛ deɛ bɛɛ ma mpamo sabole ya hele ma mpamo mame wia kakakra ma mpamo twɛ kasa ana abusuafoɔ no nyinaa tena ase na ɛkan no ɔse okay me ho bɛtɔ me ana ɛhɔ na ɔmo yɛ toku sɛ saa deɛ obiara mfa bi nyɛ dɛ ɛnka na no ɔno deɛ ɔno wanom bi ne deɛ no ɔtutu gu fam wanom na mo mugu so me de ma me so ma no bi na odutu gu fom na oyɛ nto ɔyɛ no ka sɛ o baabi a ɔde mbɛkɔ baabi ɔyɛ dɛ ɔkɔyɛ ade kro no afi yɛ no yɛ bɔ no na sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛkɔ etina danfo bi na fɛlefo bi wɔ hɔ na yɛkɔsi ne so na fɛ ɔyɛ ya na gya boy ne kan ya na ɔyɛ nkwan afɔ yankɔ bi ɔkɔ de yɛkɔ man bi wɔ ebu akwa saa man no ɔsi ne maame bubugu fɔ man na ɛyɛ dɛ ɛhwɛ no na ɔde yɛkɔ man no me pa chawo malik sese ma adwa no we gɛ no we yire no di bola gɛ no to say dem ne ntema sɛ ɔ malik ne nso awale no da mi ntumi nkyɛ sɛ me sɛ me hyɛ dɛ mu ntino o de to aso me be dagono so pa nsɛm bebre mu a me bisa kasa eti ɔde me kɔ man bi wɔ ebu akwa ɔsɛ maame ne maame bubu malik ne do kɔ sɛ yɛ saa na ɔsɛ ɔno de ɔno ɔde yɛ kɔ yɛ afei yɛ ɔde yɛ kɔ yɛ man no ɛyɛ yɛ ama yɛ duro sɛ yɛ nyɛ afei yɛ duro bɛyɛ 1 month afei still na adeɛ no yɛ yɛ ɛna yɛ asɔm sisi ɛba me na utadua no yɛ adwuma dabi ɛno so awu sɛ misisi no nti tiama misisi no sɛ mi ntumi boama ho me so na sɛm no abusua afɛ ne yɛ bɛwura mu yɛ wɔ kɔɔso bi a yɛ bɛ ya frɛ nipa binom na sɛm no wɔ ya na mmeranteɛ mu hyɛ yie ɛwɔ maayewa ho wo ne na wo baako wanware no wɔtwe mpena gyaa no no nkɔ ne baabi wokɔ report akyerɛ protifo so ɛno kora no ɔsan kɔ baa kora mesane na wɔ ɔbaa baako wasa ɛyɛ twa so yɛnkɔ computer so adwadi ai nkɔmmra nti mene na wo ɔbaa no ɛyɛ boama ne nyinaa mu wasa ne na akɔda wo bie maka ho yɛabusua yɛbɛkɔ aba wate
Eje usu me so kokroma ya to traders shako powder. Bidi adro ni bibra me wine. Edro we eye pa. Se wadi bibi a wudro wo mu no wonum traders shako powder. Amono mu wa na use so asobo ne na fru so. Ana obi num bibi a ye wudro na wonya bi de manwa. Edru ano e ma nipa ne nya ahoto. Oba wa kan okore pa wa chese traders shako powder. Wonunum biampa. Eye no kore tiefo so bi num bibi a ye wudro. Ana wodi aduane bi a wudro mu na e de ohabre nipadua no a. Traders shako powder bidi adro yi ene betwitwaje no. Onom trader circle powder no a ebema na ho ato no fom so wote so obi anoma no ne bi awudro mu na ha nipadua no a ye obeya ne se wobesa trader circle powder atre ba ko de agusuo grass mu wo de atre num na de ma no ma ebema na dana ne ho ato no trader circle powder ebekwa akoye yefunu mu adwuma ama biribi a ye awudro ana ha yefunu no afiri ho kora entimi nua hwehwe bi akira kwai na beboa se wo pe bi ato a kwa so kore mampon Pentecost asoda no ho ana White House da ka hu se dure nya mapemfo abata wo ma nofo ana kwada woni mfie dumienu sa dure sa wonum ne don hwe aduonu na yechi na o haw ne da so ho ne mu akohu doctor so person fra 0243 943 413 and 0260 898914 FDA ahwehwe sa adwadie nkrato yi mu age atomo se eye God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa Heba Mister. Na ye wo bu ne tot daman. Kwaju, ayasa de ye pa. Be ma de, wo ho a na wo ye osisi moduru. Nansan, sisi ya de defo ti si me ne me yire suyi. Ayasa football. Opasman no mapasi ama no. Ne basa. Kanisa Heba Mister. Ene ye di esisi moduru. Me num bi na me yire num bi. The medru is wakeka de oyendam papa kanisa no. Oh, aduro no de ye. Kanisa Heba Mister. Wunum bi a na bawura osisi no mu. Eyi sisi ya de nyina afiri ho. No na de me firi ha pe mokoto bi. Tuminika pa. Ma honya ha. Wo ye oba o, bema o, emfa osisi ni agro. Nom Kanisa Heba Mister. Kanisa nya na wo man mu heba. And the pharmacy shops with name 0247 887 436 and 0202 990 943. Adre nyema pemfo oba ma abofra no fo ene mofra ni murumfie dumienu FDA agi adwadie nkratoyi yi atum for your good health and comfort. Only one name that will keep you fit and healthy. Comfortability. Safari products. Safari products. Safari tissues. Safari napkins. Safari towels. Safari products. Yeah. Ododo adamfo nana delay mede nsɛmpa na bedwa Safari tissue atrinity and California nyina kwa hibernation. Safari wa toilet tissues, napkins, kitchen towels, box tissues, pocket tissues, any unbranded packs. Emu yedu eye moton echi nsuo awodi womu na echenso. Ye the virgin pulp nko na aye ye mfra mu na ye di mfidi a ehote na aye sede ebe ya enkofa yare bia embre wo na wanya wa hom kanso. Wo benya Safari tissue ato wo show bia ebe enwo. Se wo pedodo atu a Free Base Ghana Limited was 0307 001 975 and 6. Safari tissue ye tissue mu okunini. Safari tissues eye moton. Safari the best. Safari the tissue masters. Yare ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo ta ya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sebra ene massage ni bia ba fu niama pa ene animdifo ene wo de be miemia kakran sisa wonso benya wayaresa ana wodie no eye chidi yade malaria typhoid yade ni ana hepatitis yade no ene hawo a eye Universal Natural Clinic ana me kamfo de amawo yefun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokọ wanim kakra won sani fa so be ho Universal Natural Clinic
ana fraying ewo 0556 244 102 ana 0200 158 272 Universal Natural Clinic nyaminti ubenya wayarisa. Mama wakwa babiem de aba Sompa Nkomo so ensem ha o ensem awere ho yenuanom memmen ei tokura boji sei hele abusia yankwai na yankoton ne mamla na ensem de kanisa ventures for ene ye kamfo de ama o ma bibidro dadaada yaji wo matum ni wo ma ye adwuma wo ni obi anhwa moda sesisi yade pay brayo mu hawo gonorrhea enam san yade awodo a wanya oba ne bema na ma bema utadua mu ayemre umoja ni ntimi ni afrisani yi kanisa obetu ase am wasem nyina asa ye wo techiman kenten ye ben taxi rank ye ni baseline pharmacy ne boso kuma se obenya bi odane heba Misty Heba, Apidank, Colinac, and Cranso Ewo Halus Heba, Rota Agent, Ukanshi Drug Lane, and a Repack Heba, Takwa was the Bibidio Fie, Bogoso Unique Heba, Temale PK Agombila, Sunai, Greenlight Pharmacy, Mose Pharmacy, Cap Heba Shop, and a Debisun so Kanisa Heba and Hua, Ubenya Bie, Freyen 0247 887 436. And 0209 909 43 na yene wo entwetwe enkomo Tabita Clinic ye yi ukwiada siwa ene ka se ye koso dedende ye ehwehwemu e de ma wono me diabetes ene prostrate free ye nye wo hye eno akire no afi ya to ye bo asese wo ha wo sabunum awomu hawo ya na ubema mu hyehyew sisi ne mu ka odwe bema heba treatment ne massage twa scan so aka ho en crying ye wo Madina Firestone Food Bridge en hwa kumase ani so fala alignment de en mhwe takrade en afi sunwan so ye wo ho 0260 196 219 and 0202 347 647 Miza 5G abarativo we nyina ye ne amapai de abadwa maso 5G boawo ma ye dwuma tenten a wonte bre abarativo ti wanum esama wo free vows utumi didi kama saa ne yoma nyina anya de awono ma wo bro mizo no so ehye nipadua emu odu etese duane akasa Behind supermarket achemoda Mama Esther 0242 424 471 Adomni Asumdwe Baptist University Junction Ever Blessing from Poma Wedujama Erade Adom Enterprise Mama Taylor Fumu Afe Eye Oboase Enso Fre 0592 214 55 PNC Ventures Anomanje Taxi Station Yeni Charity Hospital Junction Edi Enumhye 0244 560 765 Abe Mami Abe and why do be nye bida Abe Bojuma emi ye bona baso say ye enemu ama be ma ye mre sickle cell ye ma obi awade etu hyeda wei ebe ma utadua no de na twa kohye ma ese nkuruma ebe woro na aye yirima na wani etimi age ho afei gonorrhea pay candidiasis ene ni nuanom e ka ho nyina henia oyi wobra sekanka wo fibroid obeyi sekanka wo etwere koko poma woto oje wo ho anje hole in heart bacterial infections ahodo nyina mami abedi ahabai wo gbawura huhu no munamani otuase tanoso apatrapa new site ye ben apatrapa junction 0243 345 392 and 0506 460 208 Traders Farm Enterprise for the trader charcoal powder by Jama so eyi ebro ene ewudro free ni paduanum to obi anom portion sabigu nsuomu manenom na wo yafunu bubom na wubu faso fabigu nsuomu nanom srade boni sisi moja ntri kwan blood cholesterol fabigu nsuomu nanom wo kidney ba yadwuma yi a
ɛyɛ traders farm charcoal anaasɛ bidi aduru ɛyɛ black and yellow fa bi gu nsuom nanom wɔyɛ fo ayɛ kutu a wontimi nta na wogyina mu no fa bi gu nsuom na teta ma wo ho maaw afei wanum bɔn wo se aporɔ wo pesi na ade twi wo se ne sɛ bi gu nsuo na fa twi wo se wo se paisa de kyentoroma no na wanum so ɛyɛ hyɛm wanum sa boro so anya hangover fa bi gu nsuom nanom afei yɛmu bubɔ mu fa bi gu nsuom nanom yɛdie yi ɛyɛ 120 mils nti ɛdɔɔso bɔ mmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Freddie Mens Danny Herba Apidank Colinac Misty Herba ni baabi a yɛtɔn no biara Traders Farm anaasɛ bidi adura ɛyɛ black and yellow frɛ 0243 943 413 na ne yɛn ɛmmɔ nkɔmmɔ Universal Natural Clinic yɛyɛ nnompe mu adwuma ntini mu adwuma sɛ wo nnompe mu ne wo ntini mu na ɛtwetwe wo a wɔde ahaban bɛka wo na wagye wo ho koraa mepaakyɛw ɛti yadeɛ pɛɛ yi wo ho na mu ɛtwetwe wo hwɛ wo yam nneɛma nyina mfoni gu TV so na ade w'ani kɔsi ahwɛ bi wɔde ano aduro nso aka wo yɛwɔ ato nso S-line bɔ nsuo mu hɔ a ɛne ɛbɛn soɔ frɛ yɛn 0556 244 102 anaa 0200 158 272 na ne yɛn ɛmmɔ nkɔmmɔ Semens Herbal Clinic D4 Samuel akwankyerɛ agya wɔboa wo tu yam kuro usasa bro ujunso twemu amanneɛ emogyareɛ anemia prostate enlargement yɛfufuo afe candidiasis any bacterial infections awodro ni nyinaa obetu ase bema omogya mu hwehwɛ mu obɛkyɛ waduane a obedi medɔfo na duane ne ba bɛyɛ waduru atunyare wa nyinaa ase ama wo Semens Vital Herbal Mixture aganyo ɛno ne boa wo tu sisi yadeɛ no na etu sisi yadeɛ no ɔbaa ne num bie no na kɔnɔ no bɛkɔ soro na saa brɛ no nso sisi ne mu ayɛ denti obie mu ma wo saa ɛne papa wohwi mu semu na nani nyina ayɛ sɛ hrɛtɛ ɔbaa de obɛsi dan atoa so mienu na wotumi nwe no a papa wɔsew abɛbie se onwie da sansa wo ho ahia nkasa bɔmɔden sɛ ɔbɛkɔ Semens Herbal Clinic waje aganya nonom ama wo ho so atɔwo ye wa sokore mampon ye ne off Maxima Road no eni dia nim hye free doctor 0240 616 061 WhatsApp ne 0279 356 570 abroche phone nyina munye audio na munkyere mu yade munkyere no na won fedru nkan safari tissue entinkam emodu echi nsuo eyemoton yedi bi yade wo jade no yedi bi sese ho yedi bi gu nkola nneema mu no na oba de bi gu bagim na wo jonso a wo de afam enu ti ne friend say wo de fam a entinkam eye sea beige Ghana fo nneema pa na yedi bi adom ya santimantam mu Linet Tafo friend no 0242 318 399 Esther Kosa wasokwa 0203 541 002 0243 541 005 J Frank Company Limited na J na efre from say de nyankoto free so ogo na J sa banko gold ne silver sa na niam odi abade mi hu bi da J Frank ho ene so ye wi de aha na J di o se ofre wansa obese ofre wansa na J minum se wutemi bi ya ya afre me enya asem ketwa na de taase bo ase awudwade mu wane edo emiemie o massage wo de TV wom ye watch wom oh je se ene kwasem media mpano kura ahwehwe no ebompa no awa wo be ma wo hwe watopa se ko yi awu se be ma de o se wo bu atopa na se preko de ya wo ya preko atopa de ano de cabinet basin, bathroom mirrors, any accessories. Yawo edum anyway police station lie back so back be answer house be ya be Jacqueline boutique che owura friend 0244 178 58 J Frank adan for jaton de nem reme na me trust am mo hu da ru so emfa ema so mpanko mo ye kwachiri ade hia mo ya nkwansa enche kora ho bete ye nka wo ho ti nananom ya nkransa mo ya table mo ya tachiman
ho nyina ho fa mo datonde mra kuransa fa abonoma ntam ba biara bona pue obi afa bi ti wo niam ahe ye bo ho dawura ebekọ akiri so ama sa brede ye kọ ne akọ akoto aye nkọbọbọ so bema tu say afi wo no ba ne kura san wo ayo muana mudi afide ye nyina obi a ntemte yale ne ba ya anaja ujani jawo pen baby fine ti se me ne me ba be ma no anate ba nje nyame sunu kwani mu ni oba nje fi se me njanje na me se me nko ma no ono ana ehwe ne ba no nkwala no be ma no ko school akwa ban school ana kotu ansu international ni nyina Deborah ya ono a oh nyame hira no ana ohwe nkwala no nkyɛ be ma no fi school ba de obedi no me so we se me ma me am ni no fi na da ono a na wati ya mtumi dia meja me ba ni pinsa na be ya onso to no ma me neti me ma me nua fi ni atimi am na fi nti fa ma me anga se ma me dia wawu ma me dia wa fi o ma me afi ache o ma me fi ma che arefo mo hwe adwuma na adi no di for Paul woni ayi aduana ba na oyekọ ba adwuma wura tai wura ena che se o ma so abrantie ya Sompa Nsen ye to aso miensa wo fo na ho fifire ye de kwabran bo ama afuru yo ne de abo ama hia ni nua ye de na afuru yo di fo nyame hira na adwuma na adin ye de na fo ben den to aso e wasem no ti enwie ti se me ne akora neti ti ye na ja mo fa mo ye se mo be fa ma ko be mo de me ko obo ase kwan we si kubu ho no me fro afo akwa sai ti akoye ko hwe na man ye se betumi aye betumi aye man ye baboka 5000 na kan ye na de ba ebusan for dem beto eno anu no obi a tweno e ko be 2 years me da fa ko sa e ko toilet Malik no manyam ko toilet o de na mba na fa akoto egu me pia se be so we man me pia be tan bontin kakra se mi so mi no bia na jam se me de be dam na ja mo mo ami na ja mi nyama ya resa na mi nya juma hwe me man na me man wo me ho kra mo ba me nchen kra da mi sika kra na ana aroro kra ye de akami ti me sere mo a tiefo a mo tie mi ne mo a mo hwe me sere mo mo ami na ja empire resa mama ya resa sere mo a Malik yenya Malik yo yankona yene Malik nkodi nkomo kakra hello Malik hello Malik assalamu alaikum alaykum salam nati say Filiam Padaro mana muswe boko wo maame na make say so for maame Sompa Nkomo suni woni ma branti a ye friend kwabena bo ama dabia woni ma baiwa bia na ne wo ho a ne ye friend Deborah no ache no boy na woni ne wo ye no Malik odina sembia bedan ya chire mu ache se wodi fo bebre semli bi o report to ma police for me achi wo koto mu kwa wasan de ajanai kura besrasra wo dan wo baba akopɛ ya ho nanumu na na emi se de o chire mu na emi se wo so fa ba bi kakra and bibia said sa David so mo ko ba bi ma ebusa wo gitum se wo de okoye wa I know the okan say why mistake yinki abeka say ani say one the family by ana me catch say the catch ebuso ni nyina say set me call baby there eno nti sa but me there the jai bia ngo bo ade say sa asem na ekoso se ente sa ni pada sini person ma bra boy basade a me sama na masa ma jo Malik na te ente sa ni se na enya woni Deborah no na twempena dabi sa we na wo ka se wo se me gitu mu se aha atoti ase die no de wa anya antumu sa dabi me ka che family ni se me de atumi ni data ma issues no course no me no minya bela because adana ekoso ya de me call central etimi komo central etimi tumo central
ama central no me boka bebrebe ho enti tama omuhwehwe ase no mu nyina awie no omo ede me ka ma me back no me pie me fan say be ne 1 month because car no mo de to car na me twenye enti car na san say ama car no si central be 6 months enti na car no na ase ma ya wi a me beton kra enti san say ana me ye ne foforo enti me wi na eno kra me san ko man so na me ba anajo me duro mo bobali a ano mo say car is stolen car ana say for what say car is stolen car na chese no susu say obi na asa akọ wo ho saa yeah say ade na esi no ade no first one mama ya chime edma tu Malik jina so na musa no boama eno so na akọ kan ya no eno de enye wa yo Malik kasa enti say saade na koso na say masa second one bi masa happen dia na sa sip say asidi pe bi na ahye daire yes ha enti eno no wo mo cheme de me kwaran kwame arankwame no edipo no we be best friend fa but enam say issue na esi enti no ono no asasi say omo no e kan free say me kan stolen kan enti na asisi say me mako wi aka no ana kan say na de passe wo ni me wuni baduma me bi ko kan me se wi ana maton na say issue na say wo no wa fa ni serious no enti anadena no frɛ ne commander say o machi anwo babi ewo nkatia na wakɔ aka ade pass de wo si kan sa so bi a wonim ne da enti ma anadweno o mo sa na me kofie esa akɔ bɔ me search kikiri na me sa akɔ dem anadweno nti anopa no mbe o mo sa de me kɔ so ame ana so ame wo so me kɔ dem wo honom enti me kɔ dem wo honom na commander ne say we na kɔ yihwemu ana mka chomi say asam no me ni statement bia me make say me ma explanation bia because asam na si ana the same issue na no me be che me call central police for first one enti omu busa na me ni hwia me kan docket da central police station enti omu enko ye kona sa na me kan sente sa dia ompo betima jail me ana commander na say adenti ana asam na sa na me asam na me kan tie because me to me no minim issue bi e koso bia na ya sa chim second one say car no kura na the same car na because much car no from car no almost 6 months ma bobo Canada de age me car wi masa ya wi bi wa man tra masa say car masa ko wi na say entaso mu ena o se me ne siade ne nko central police station na nko na docket na me kan onko say it is true ampa etimi ya na bo na yinani you know siade ne no yinani ana si da bi asena me ho mete because mu ye na me kan ana si da bi nia me ko ayi siade na wo central no no na me o ka je say na issue na da asan aba enti no o mu se kamene ma esna se minister ni si da me de be ma wo mu me de only thing say me say sa asem na esi na ebi esi ho ama ma ba be dem wo nti sa doctor na mu say o mu hia enti no na me de be mi hu ano eno mo je siad me ka chem say menko na why busy kakra o ma me time na me adoma na maba na me ka che commander ni say wo de obeba njem wa say edibe week ana me sa rush nti me kona me fa dropping na me panic wa oni me a high advance say amanfo ti me kan say bebrebe ana me de me ni nyina abae nti yewu a e ko no de doctor no ne tintini ni tie mu no abrantie yale oyale unimu ho hwe dabi de ade ba ko mu a wo kan say wone the family ni baaye no ana me catch the family ni say me de tumi no minim ade ne ho hwe ba de ade si ye ne say me de tam ade ne e koso no ana me de me catch obo ade say o ne bo wiase obo so ne asa obo ade nyankopon ya na obo ade fufuro bi papa na o hata na nyina so no eti se me as a young boy amesi so amebo bere ani pada se ni peso hada no sai ni team pon ni fifia o suma me no me de me bona dan se nko no so
ba me na me stress ni papa ma no ntore da because ejeli na no ntome sa enti sa wono pese ejeli me dia enya me sumi jeli no ma obo ade so obo na ejeli ni pakro enti na na yede na to da mu jail na Malik emla wuhia Deborah no oka kire wo se no ne bra yi wo ba oh to me there no the only thing say one chanto oka kire by the sick to me ma me ka fatin kire ka kire me papa oka kire me say one boy ne jai aba one ne wo baba o mu ni ho oni gabi oni ni ho bia oni ni ba ya ntokwa bi piepie mu ni ada na wantwa kire eno de na wutie pacho wutie ni mitie eno de tumi no sanya man kwa na asif say me afro me na ono gbada na to ya we many time enti na nya de say yes obi say obi no be serious continue say bia waje ni twa na dabi because na hu nya me bebrebe say as a service waje obi agra na dabi ni ho sa tina che so hwe ana yese bo ameya na wodo bebre na wodi akira wode yesa that's the only thing. It is said that Dibola and the only new crabby. Oh, for the past so many years. Just in Huna, Machiano didn't come na like to be Nema Chum. I'm one Panama to say, oh, Nini. And she, Oman and Mra from North now. We are now count Cassa, you must say, oh, dear, what did you bad, dear? Say, will be a way any bonny be out in it to prison. Or no person do to prison. Who's and where do you bow? And if you are born, say, papa no boade no obi timi sama ni pama boade na ye den de udi wo mani ma mo ko abu akwa na wo mo ko ye de eno de tumi no papa ne ka kire me say omo fa me ne ka kire me say semini baby e ma boy no ho atona nam so na fa say mi sha ye wo me kete ye wo me nga na fa say me da ma me na so o le dinya problem bi na we dey hu sa atama ye nga no Malik na say the history enti am to history o ya ka kire o enu ti ya history da ho no eti ya ka kire o piao eti ya ho na udi o mani mu ma amko ye no ya na me say papa no yanko so beti ma boa boy na enti say ye kan ko na boy ni so kan kora na me ko akodi boy no frame ka kire me say okoye no papa no ekra ye ehwe no na okra ye a hu say eye adoma obade adoma na ho beto no cause on say difference room and I'm sure ye do obade ase enti minim say ogusu a oko bi ko me father no ebu a 3-4 years ko na mi hu da 3-4-5 years ko na mi hu da enti me nko ho enti e say last year na mi hu na che enti me ko man so na me ba ana me fan ho enti di nko no abrante bi na wode ba ha sei no waja ha ba da na boy no hwe na ne lifestyle no hwe na waye no hu omom titiri pa no ahaye kwa ho beto enti wo ma biem enti mi kwa de o ma ha kura na hu nam se da mimi hu no so okay ene de yidi en koma ne ba be Malik na osi ode ajanan bi besrasra opuna no eno so na eno kure eno so bi na o kana no so sa metu kwan sa mi kodi ase 2 weeks nenti na se sa tam ne kro de adbesra na wuni ho da mini ho metu kwan nye se bi aga ne kra be hye wo no be yesa no da bi metu kwan be 2 weeks ko 1 month hey Pacho wutie me litie aha enti me na metu kwan be 1 month enti I don't know so o ha no ta ba be hwese me ho na me ni ho a me ma twen mu no me nkan so no so enti o ha wo de sade no eye no emfa se na be 3 days pepepe enti me pie anadwo me so to be honest me kasa ba me pia me ma me fie ntem me bua me be fie bua 11-10 ma be fie eti anadwo no me ba bi akole do no na me tie cent na dey obi akọ private ana eti no modum light o mama off fie ho ana so ma me nso me phone
ina maturu me kwana no pepepe te me show phone na yede private no aye me first date na no nyina ana credo na demu no me first date credo no baby am kini be baby am kini be se no kra no wa hada de toilet ni bia wura kini hole no e dia fra we no se be am kini kra nsom ana watiti bia gu kwana no se be wintimi enyina e kwana no ho ana why na be you na we dey wan na be yes hadi we enti kwana na me san fa dropping ana me da me na so bi ho no ampa me enti no pa ana me frɛ girl no that time kwana me ne girl no kwana entem no na call off bo me hu ade bi ade na me hu ende to me de me hu me say e be guy we na be sa ade no o si de bo ntimi nyina de bi se da de si koso no de me hu so na be sa ade we ano so ko bubusa no to ko busa no busa wo se nyo na ye anam okay yintwa so enti ema na ge no ho me krate ana ge no ko fa omoni nsuo ni adade that time kana mi ni efie na me so me san kra ko enti ofrem so wo no ankasa akopra sa toilet na ekini ho ni nyina ana so mi kra mi ni ho enti obo ade adno bia 1 week time me san babak ana me ba enti me na ge na ye wi enti fie ono ema that man na me kase o mo chi me ko so ame no ema police command catch them say said the ensem still caution no se men free krom wo kran na enipa bi na o ma plot enti o beti makume enti ma na me tam nso enti ma me fifie ho ana me de sebe abrabo nyina namu ene tempenten kwa enti me mante jame hwan me fa say last year na me che sa na say bisa say boy na say seni yo nti na male wo de asam no ni mo hwe da bi yo yan hawadwe de tam na family bae no na ase 77 na me ho mete na me ho mete say ase young boy na bibi say si no ana me ka che o say na tie but me de metima ya abo ani say nipa na ohwe me ma me sori na fe kokoo se fanta na ye ma mo no tutu bi gu fo me no na ase kire sen o se papa ne kire se o se me de akoma paaji aje mo fe so pacho ati ase Matias yo ne papa ne ka kire se me de akoma paaji bi ko abusu bi kan ko me pam ye mate ye da ase why emi se unchire mu no ato asum na menko kwabena ebra wo de agyanan ne koye ne dan no boy ni esi wotu kwan nipa no ga no oni ho sabi oba no woni ne na awo onye ne ho ade ne bra wo de agyanan ne kosra dan no na boy ga no wo no hye dem no na pro ne no bi enu na wo yesa kwabena wanya ade na me na mafu kabucho se wonu so ye gina ne sui wo se wonye ehwe etu bende agire mpadi pa edifo akase pa no mubam ebehwemu maye o ma se wa me de agi me sem kora onyine ni me da se na kwabana se mi de akoye ahomete sem kese na we nyina ekokusi se ya na den nyina yetena ha ye kasa ekire ye mamema ne ma ne se usa na wo ye ne mebia ya na wadwen ye wo se wunim de but emretia kakra bi wo wanim fie num ensie edu kono wo bohu se wotie malek ne kasa wo se ohia ge no kra wotumi ne ka enemo ne na ya atwamu ahu minua be me se sabre no ena no so adwe mu edu se de malik itu oba yifu ya kanema oye nyina ka wanye enne se wotibian ya wo mu
ɛyɛ ahomete sɛm bebree enipa yanam ntu a yɛtu ɛne nneɛma a yɛyɛ ɛfa kwa saa bɛyɛ aduabɔ ɛne mfidie ɛsan tia yɛn yankasa saa ɛna Haman wɔkɔsum afidie na onim sɛ wɔɔyɛ ameɛ de Mordekai abɛsɛn so na onim so ɔno ankasa ɛne yɛde ne ɛba abɛsɛn so enti ɔhene ni memma wɔn mu tie yɛn nkɔda yi yɛka bi kyerɛ mu a yɛn mu ntie o yɛn mu ntie aberanteɛ kama sei ebi a daakye a na nyame ahyehyɛ ama no na nyɛ daakye ketewa seesei wɔ bɛɛ yi yɛde wo kyɛ no koraa a wɔmpɛ sɛbe wɔmfa anyɛ hwee ma ne nyɛ yie sɛ wasɔ bɔdua mmea ne Deborah ne nkɔmmɔ tia bi wɔ ahoma no so na yɛmmra. Hello, Deborah. Hello. Hello, Deborah. Yes, what's up? It is I. Radio do. Unim bra kwabena boama. Me ba cho David. O mani papa unimu no. Me ba cho David. I be Johan wafreni. Deborah usuni. Me ba cho. Unim abranti e friend kwabena boama na oka taxi a na wumienu no. No oka trotro. An idea unim no yem friend kwabena boama. Yeah, do one sa. What they say? Me ba cho di bedi ako. What di bedi ako? Boama di bedi ako. Ayo nti anya na chese ono a. Deborah waba mi show yi so Sompa Nkomo se me so ono wo nkwala na brantie bi e frɛ Malik bi nso betwan mu hɔ ti wo ye nneɛma bi enye ono agye ne fom so atum to susu se Malik no na waye ne bibi ama wakɔ saate bi ye wo mi asɛm no nim ho de yɛn asɛm o se so dan ka me take mami o de ye te nkanti kakakra bi dibo de wonim kakra bi fa ho ka kyerɛ yɛn because oba ye wabo aba so wo se esi oyale oda dem nkore wa na wo hye wo ti de wonim ka ho bi aka na yempem wa ma no why mom de ro kan ne no kore de no kore de ro kan ne na no kore na ususu se yade no Malik ni nim ho bi ono boy ne ditu emre bi ma ye ko hia kan ho asɛm no kore ya busa no wo se wa anye bibi antumo Oji tu eme ekohia ma wo mutu nsakla wo asem no so. Enti emo no akra dalete boy ne de ne ko. Enu kra le hu. Obi ono wa ususu so ono na esa dalete akọ ba bi ekomiem kra o ama. Enti ono na dalete me mu koma nko bi family fo ne bi achi na me ni ha. Fo ne dalete wo ma omo de ne ko Deborah asemi ya abai ya ka se fa bi na ejina wo so a wo so beji atum. Empra kakra no Malik ikotwen na de brai wodo bebreba odoma wo nti no anya botira akɔwie ni sei yo dibo ti se dia na wo so wo ye de abo abelai ni na me mala ma fa mu dia sei me mu dia me nka bi se me kwa me hu chire me onsa nkula no bi se me ne won nkula wo ya le da de me se me ala Etu ntimi ni Malik nkasa na Deborah wo nya adwen sakra. Me ba cha no yaka bia me kwa ni bi ma se ni si ye no. Yaka bia uka bia na afam de oso ye ne se bia ndem e so nka me hu ni bi. Oso ye de ndem ye ye den. Na afam de ye ya se o ye se odi tu mo ni boy ne tam omuko hia ya ye ko tu sa wo so a mi kwa bebe o de ko me o mo ko na me nka ho ni ase so de na ko bebe akoyi na gia ojitum so de na fa bebe ana na wabo ni dua sa wo say kwan abo de ne pa so ife ho ya na de na mi ko de yesa na fe abranti esu di night din Deborah I am so ojitum oh I am pa ma Deborah musumu sisu aya munya abotre kakra o be ma ne wawo wone wote wonya wo bone
usema kwa fa mpena foforo wono so odonti kwotiti agya na akoyi obi pura no sabi wadwena sei kwa report na ma police achi na akotum na di panyina na ya ne bone ode be chew hwede abrante ya wie double ntia ya enhaw me de yo ye eti say wawale ana dibo wawale me no obi na tie de yo nyame nka ho bye bye when you be true ono so ne de asay ene mam say wa bone tew na fasi dase sene na misi ka no mesrɛ me ma omutie ye awie ese abrabo eye akwantuo sɛ wopɛ sɛ wokɔ nkran a wontumi ntu mfa wiem enkoduru nkran gye sɛ wofa adwoso kwan so ɛno nti munsusu mpre mebɛyi sɛ nye bia apre atwans wɔpɛ sɛ wɔgye ɔbɛyi na wɔtumi ne wowo na even Malik koraa sɛ wona na wofa ne serious ɔno na onye ɔmfa ne serious asɛ kyɛ sɛ wɔsi kasa wɔ koraa te akoma kyɛ sɛ ɛyɛ ne ntomago ɛna na wode ɛyɛ wo gold enti mesra me ma mutie yɛn momfa wei bi nya afutu sɛm kɛseɛ na monhunu sɛ musi so a munni kan pɛ baabi mfa mo nansi yɛnua bɛɛma no ɔyɛ hard working guy obi a otimi yɛ adwuma po anadwodu mienu donko ɛdeɛ na onye obi a na ɔde nabrabɔ di agorɔ nanso ɛnam sɛ wantimi ahyehyɛ nabrabɔ yie nti ɛna aduru ni sɛ yie enti ɔhene ni medase Auntie Mary udin foforo de bedi akon wa bedi akon kafra nanso kwabena na o second born o gidi sɛ oba de wa hwehwɛ mu nyɛyi because out of that crisis na mu na osa ne ɛwo saa ɛyi no nti yɛmfa ɛno ɛnto hɔ na ɔyɛ ne boy no ɔmfa nkyɛ abrantie yo ɔmfa nkyɛ no ba kokoraa because the ɔde yɛ no ɛja oh ababa wa wo nkoto ntuaka debia ho ne ya na ye me ya no wo nkoto ntuaka enti se basa de ma omo nsoso ne namu no insecurity on her side odwin se na we obeware mini wanti mi ankoye me ho ade mfa me ntena ne fie de ma me nsa mfefa baabi we bia na ye yi ama me eno na ya na ema omo ya sa no so because fa bibia emo no ho ban a ogina brane sa owokunu na wutimi fi achie ekotwe ne hu ne nkunu ekodi obi bone sa because mum anu nyina no ne Malik ni nyina na mugina one scale mugina one scale obi ebone nchen obi ono nso so egogoro ho ebi na ode wafa sa kwan ne so na obi uni obi ka asam na osi miss osre na osi me de acha wa hwe ni yie simple sa no hwe ni yie pa aya ne ya akonu nti mesre se judge enka we die Malik nka ye besa afre no na ye de na aba ne ya dodo no na eja baby o de fire because similar case wo baby ono kra de ye frɛ no wa amfa sa na lady no wuye so ho ba we de ye srɛ sɛ nyame adom oti ase die na enim sɛ nyame de usi kwan mu ebe ye adesuade kɛse na maba wa nso so a mo asi so ya mama ba wa mo asi so a mo san krofo ma mema mo de mo ayi kakra yi san krofo ma mema bema eni nkunu ehu o bema se otwe ni nkunu a ehu papa ma de ye ya yetimi gem kura de ma de opere no omfa because enya de a yato atuaka na bema ni nkunu emu ohun ti yesra mo se munya ba ko a just stick to the one na se wo mpɛ hwɛ na se emmoa wa firi ho twam na kosi foforo so na wo so hahwɛ a mo kunkum mema no to kwan mu no sabre wa sa tu akosi foforo so mebo a ya friend say Deborah se wa sa tu akosi foforo so me ma sa brante ani due wonye nipa a wo ye nokwafo
Enti yesra mo maba wa ne mrantie mo hwe mo abrabo yie na who said power no day power day papa to me bibi wo wiase a ese ya de ti mo hwe mo abrabo yie na mo mfa mo ho menyame na Awurade nhyehyɛ mo abrabo ema mo onye ni me da ase Judge ma ahimfe de mama melin kasa eketoa na yare kase pa etimi ma kobra ne de abrosan ye timu nyina de che ete yare kase na judge bibi wo ho bibi wo wiase o to mi bi wo wiase o ene nyi ni pagna ne yini po enipa bi wo ho no mu a wo yenim pan wo ye nipa bi wo no mu a wo ya aboa pan nipa aye tasase so aye fere ko braki bibini ana do bobo no tebi na wei eye disua kase pa ye ne ye hantan bibia ntime obi ntime nyamhwe obi ntime me media me o kam me kan master woda woni panyini beko ba widiem woni panyini beko na wo widiem de be wo widiem no na be hu say yes entokwabi wonu ma yenku na napa entokwabi wonu yenku na wia entokwabi wonu ma yenku na nwumre nipa ne na ekon wo ni paboa woni be ko wia na nadwoso woda make se utwa nkrom te se de ni tiabam wona mehene akwakoni ni panako yeni eni maba watie emema yeni matie wei enkomamu se oni wo baby nam na se be me bi ba ho me pa cha opagem ne ko akura nya na wo no wo brante ye fre kobra bo amen ga na ye wo no to no ni virgin wona breki ye no ko kun to kwa wona breki ni virgin ni pan kwatu kwan wo don sakobrane akoti tajaman you are so cream adwene nyana edie ne ko baba sasa brante se wo gina ho wo yi wo dwuma wo bo ho so wo sima kwa oba se wa ati nyankopon basayatom anye sa to me na wo se na wi wono wakasim azie ye kofi ono abrante bi getie ne mu se on da defidie no ne ye de yi ye bemwa na ye de yi abo no de nasim na kafe no enu bi no de turu sisi na de kredo asim kredo demo town agi se nyankopon ne besimi asane abrante sisim watini nsurum sisi nyina na so ya abrante na so wotie nia eya mum ye nya hantan mum ye nya gwai akakabesem obi ntimi me da ye mekum na me yose no nipo na ne ko bi na wote sunsum sem ata se oba yi mu ma wale no jaji na se so no ntimi nya hwibie wasa na wie ati nyankopon ati nyankopon wotimi nya hwibie ne kwasem se nya nyankopon ntimi wotimi nya wasa no eti mumma ye hwie hu ye hwie abrabo ye uno bata obanya na wo no obi ba ho na se ntokọ beba Germany nkwa wo yo ba su na be ma no oba no be ko a Germany nkwa mi mu bodua mi mekum esel se de obi abrante ase no ebusuan before me da se birthday ba ko bi ho mo menhwe Riley's cuisine ne maame se friend na amabonsu owo de ne ho kwada so mfa ne entosoma ye ne odi na woda ye nua Jennifer Riley's cuisine o maame edi na woda e de maka akire aye ready a ma ye hwe nye ready nso a na yenko yanim na yenfa ye course na yenhwe adehia mo nkransa ne tachima ne atebu enche kura obeti yanka enso ewo ho eno ne da so no pepa cho video na ready oh ka akire ye de ama wusu anya we Riley's cuisine ne maame di ni birthday e maame am happy birthday I wish you happy birthday unyame Shiran aha we mami pre-mine ami amabonso no ene ni birthday mami pre-mine yesre unyame ene osuru nhira e de man e da se 0554931931 hello udi baby akase free me pa chama my unit ni o ma you and cry boko me ti abejapo nyina kwabra
Awurade nhyira bebree adwuma wo yɛ Awurade nhyira wo ɛsiane sɛ adom akyɛdeɛ kora Onyankopɔn de adom wo deɛ meka ne sɛ da bia me maama wo wɔ deɛ meka kyerɛ wɔn no sɛ ewiase a yɛwɔ no yɛwɔ nnipa mmienu aida sɛ ɔwɔ Onyankopɔn nkyɛn anaasɛ ɔwɔ ɔbɔnsam nkyɛn etu no obi yɛ bibi a ɛsɛ woyɛ very careful aberanteɛ wɔanya abɔterɛ ɛna sɛ deɛ no akɔ wie no deɛ yɛsrɛ Malik ne sɛ yɛsrɛ no sɛnea Aunty Mary kan sɛnea ɔrekasa no ɛnkyerɛ sɛ wɔde akyɛ yɛsrɛ no ɛwɔ mu sɛ wayɛ saa deɛ nanso yɛpɛ ne kyɛw na afei maame asɔfo adiifoɔ nyinaa akɛse atwotwotɔ yɛmfa aberanteɛ nkɔ na bibie ni wɔ so nyame yɛ ɔnye no na mmeranteɛ ne mmabaa monhyɛ mo ho so yie sɛnea maame sɛ ɛwade deɛ a na ɔka no monhyɛ mo ho so yie ewiase no ɛna wɔka ɛba yɛda ase mayu sɛ wobaeɛ kyia nkranfoɔ no nyinaa hello good afternoon afternoon patro din baabi akasa firi mekasɔ medin joshua mekasɛ sɛ isiwegya atomɔda ma ɔda aborɔ no bɛɛ so aboabo yo yɛnkɔe bia nka ntam mekasɔ bia bra no yɛfɛ no ntɛn wayɛ no wanyɛ adeɛ ɔtutu tɔlɛt bi kɔ yɛ obi gate ano no ɔnyɛ adeɛ and me nso mesrɛ bra no sɛ ɔmfa ne bɔ ne nkyɛ no na ɔngye no na deɛ ato bra no me nso saa bi ato no menyɛ ɔbaa no si menyɛ no hwee nti nsisa me nneɔma no masi ɔkɔ adwuma ɔbɛba na aduane ayɛyɛ yɛ biribiara ma no akyiri ɔ sɛ ɔntumi ne ne nta ɔfiri wɔ na ɔde nnema foforɔ kɔtena ɔkɔɛ kyerɛ nneɔma nketenkete a meyɛ ma no no bɛma na anyɛ saa ma no ɔsɛ na wasa baba masa gye no medeɛ menim sɛ mebɔ no kam ɔsa ne mmarima bebree sapempa mekɔka ne maame di akyiri afei deɛ mea mehwɛ deɛ ɛfɔ na ɛnyɛ yi wogu a mede me nkwa betwa so na wɔ sɛ mebɛdɛ no ana mekam ne kɔ ne ma no wɔ maase ɔkɔduu ne maame hɔ deɛ afei deɛ ayɛ nkyɛnkyɛn saa ne maame ka sɛ sɛ ba no yɛwale no anka me na mɛwale no ana mehwɛ deɛ ɛkɔ no anhwɛ a na mede me nkwa kɔtwa so ntitia no deɛ moken koraa yɛ fotuo koraa de ama me ɛda ase paa sɛ wo nso wodeɛ watu ho fo hello patro din baabi a wokasa firi de nana osu mekasa firi ahenkuro mepɛ sɛ mobisa bɔe ne ye sɛ ɛdeɛ adwene ne bɛɛ de tiri mu a ɛma wɔde tɔret no ɛkɔyɛ bɔɛ no kwan ɛno deɛ sɛdeɛ yɛbɛsiesie awie waka wie ne wɔdɔ yɛ a ɛna afei nso so sɛ obi ɛsɛ wɔnim obi a wɔyɛ aduro obi a wosusu sɛ ɔno wayɛ waduro ne wadi n'akyiri no ɔno asa kyerɛw sɛ yɛmfa wo nkɔ saa nnipa no hɔ ne nnipa no nkɔnkɔboa ne nkasa yɛ mu no wɔ sɛ ɔsa akɔ papa no wo bio papa no sɛ bɔɛ tiatia amanfoɔ ano enti no ɔma hɔ koraa mpo bio ɛyɛ a ɛduru bi a abusuafoɔ no a ɔmokɔɔ maareke no hɔ no mu no ɔmo gya asɛm no kaa sɛ maareke no ɛma ɔmo tutu nsa ne adeɛ no na ɛni soɔ baakoma mu no wɔanyɛ mu nti gɛɛ no kasa mu no gɛɛ no sɛ maareke gye too mu sɛ hɔ no onim ho bi ɛso mo bisa no no ɔsɛ onim ho bi yɛda ase but deɛ mpɛ sɛ meka no sɛ ewiase nnipa na ɛmɔ ne nnipa aserɛ nti sɛ mokɔ so aserɛ maareke no na sɛ wɔse stella onim ho bi a sɛ yɛ odifoɔ ka no na ɛsɛ ɛmpaeɛ na ɛsɛ ɛbɔ ma no yɛda ase bebree ɛbɛba ma hello hello patro din baabi a wofrɛ firi yɛfrɛ me sɛ wani firi nkɔkɔ yo me bra yi die na mereka kakra neɛ wadi ɔbaa n'akyi a wabubu te wɔn nokwasɛm pɛɛ ne sɛ me bra yi neɛ wayɛ yɛmpa mu yɛnka no pɛɛ kyerɛ me sɛ wanyusu na adwene koraa nokorɛ wɔ mu ne sɛ ɛna mmaa no deɛ ndomifo maa yi mo so wobɛdi ɔm akyi bia sɛ yɛa no bɛyɛ wo
Na oh oba. Hello. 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 Pachodin baby akase free. Pacho me did the can make us a piece of city. Maybe in your burning. Abia or yen wanyadi. Na ifana a young to be sure. The nipana and the same. You see, I wouldn't know me in quantity and did say. More day the more. For betting me asking us on the beam. Na mini when you bear man now also a catch a girl and say would movie. But they say no movie can see a yaw or say catch it. Wouldn't move you know. Already year because say yaw no to me yeah say no. South pet and now south more deep so bamua. Or no son who bet me at no point so. Yeah, that's it. Hello. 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 What's a good evening? Fine, we didn't baby akase free. I'm passing me casa free dance man. Yo, young koi. Yeah, hello. Hello. Yete unka kasa. Passing me casa free dance man. Mate ye unwo TV ni so kasa why? Me pacho guy we send all the casa no like. Me see send all the casa no guy we onyani papa like. Maybe go check here. We have offended plenty people, not only that guy Mali. Not only Mali. Ta na che senye Malik nkwan wa ne bone. Debi. Say no what me ama ya chu bi akotun. Otun koda pepepe. Ibi ahanu. Debi. Ye show mu yi. Ansa na Malik kuna ni sagel no. Every time mu pa mu bra onu. Yeah, that's it. Hello. Hello, Udi baby akase free. Pacho me did the Mali. Who can say free? Mane emu nyane si anka no kwani nyande no me hwan no mofo no kwa mofo na ni nyina si bisia no because I met John I don't believe it's a baby of a party we and easy is that the baby mama was no one yanka be national manata pa mama wane of mane mama yam one was Ya rawusam so a wo su a hakora anya sam ketu. Hello. Hello. Udi baby akase free. Good afternoon. We did the family safety tana check am. Yamko. Yeah. No be me ask me the mobo. Na master me say Malik no. Kono mi tu mi za branch mi ge yi wo. And I know me to walk out on the city. I bet you to teach you on Malik. Yes, don't tell you for me to one of them. For 4 years, you could take me. One young to me that I call one. So, me to one of them. For last call. As some no cry, Jim and Sam. Hello. Hello. Who didn't baby a frame fee? I mean, come here, like you. I am not a copy. Menamina Jumapa. Yamin Cham. The woman, I say, Abe, Mini, I was I am from Sokaka. But you move me now, but I'm in the area and 1 day. You make the same kind of court. That's the and so Yama. Remember me yesterday in your bed now, fellow. Obadi, now, and nobody, you would do with him. Your body, a corona was your catcher, and screw our body. So, on me and Bonnie in the day. No one to on I party, not I have a camera. Some of them born when that's a senior on noir. On 7 days and sometimes. That's it. Malik, kwabena ye kwa kawase me twa to na untumi nkasa
Oh boy, wife, oh boy, I remember bread. But then for 5 years in you, what bread. Obi aba tokura tani obi aha mu ba ko pesi. Tokura bia mu de begom de bia me ka kire mo. Abudi abi won so ani ma yodre ya. Won so ani ma yodre. Wo ha mani me bai misra. Wo ha mani me bai won ka ho. Oda. Abusua wo ye sofo ye di fu ade ekoso yi. Wo betimi aboa yen ayesre free production line. Na yem pre ye bai nkwama yem pre pacho production line no he. Me pacho ye 0244 809 641 0244 641 pacho mo frɛ ye ne empra ya da we nka achi de onyame tumi ye we ye ketwa ye sorry abu aba na wode sports papa na bro Sompa Nkomo de eye bola e frɛ mo hinini ye nsia wo chena